Anoma. Noma. Okori. Opete. Akroma. Aku. Patio. Akukonin abankwawa. Krokro. Noma. Noma we num so dina faako ehome. Anoma we so onenam nsuo mu ehwehwe na duane adi. Sei na noma ye odi won takra tu kosro. Noma no nso bi na woware. We ne nanwa. Noma no bi di nsuo mu nam na noma no nso bi di paano. Anoma we nso hwehwe baabi anwe ne prebuo adem. Nia mohu nyina ye noma.